Asaya mo akwa babiem Adom TV Badwam Jumedi so yeda mambo atema se wo nenso ho sepode abreye kojon kansa lewin na de edu so ni apomden enkomo Faith Homeopathic Clinic for aba ombeboaye wa apomden FM ntinya somaye netie ebi ana nyewo nenso ebi a wodofo bi na ye condition ni bia otimi de na ko Faith amaye nemmema no ejinemu ewo ha dog memma mo akwa aba. Yeah, but will be able to do. Yamia se papa. Dr. Boatin, you who watch it. Okay, let me say, confusing me. So by heart. That's right. Yes, Dr. Abigail, nail, so for yes. And a dog, young shade, a casafa, dear Hona, you are. Okay. You, Miniaba, Yami, a show, said the Bia, my own rainy benign and a Ghana for a chin comofa, Yapomodeon. Na ye kashe nyame anumonyam na ye daga na fo ase ewo eje omaje Faith Homeopathic Clinic atum enye se waje atum keke ni nyina nam enwuma pa nyame nam Faith so ye wo yaso ye se de ya na ye ba ye ka ho asem no ye hwe hwehwemu pa oba Faith Homeopathic Clinic ye free unasi kosi osoro ye hwe yare ne fare bai na ye gina so ama wonu pa ye homeopathy nura etumi boawo etu nyarewa bia efri yare na se Mr. the edikan no memma happy belated Mother's Day fache me pa say ye mamo say Sunday we ye di man nyina woda nyame Adom Faith nso ye di si wo say man nyina no wo ba bia ye ma wo discount e wo nru a ye de ma wo nyina so ye free screening e ma no say this week nso ye begusu aye say ma na eja maame nom ye yire nom ye nuama obia obetu anamo aba Faith bia no ye ma discount esan Mother's Day a ye di no nuaba ye hwe ema woda no na ye pese ye hwe bibi kakrafa ema nso eho ye hwe ye fichiko mu ohawa ede ebreye na otumu se ema sometimes no ye ko afichira ye wonsunsan so bibra na ye haw bibra obi wo ho abe chronic ewo ne so etumi de ohaw ede bre ne nipadua no ye hwe a ye wo oba bi wo ho a wo kɔ afikyira ye frɛ bibi menorrhagia onya painful lower abdominal pain which etumi de ohaw ede bre no pa na eno no ye wo eniema bebra etumi de saade no etumi de ba oba bi wo ho no mo a ye wo menorrhagia no ye wo mu two types ye wo primary menorrhagia and your secondary menorrhagia say oba no obi wo hono mo a na do say oba be buninsa na wo awodie ni mo no ye be contraction of the uterus obo say awodie no e contract eno no e mani bi wo a etumi de painful menstruation etumi e de ba eti e man no bebre wo hono mo a say obenya na ni period anase onya ni period abo say onya severe abdominal pain your primary one and your contraction of the uterus and your secondary menorrhagia and no yare bia aba awodie ni mu no eno ana ede saa o ha no etumi ede eba obi wo ho a na bia wanya ebi wa friend endometriosis eno ye uterine lining no ebi wo ho a na problem abam inflammations bi abam obi wo nso a na ebia wanya uterine fibroid ebi wo a awodie ni mu no fibroid bi afifi mu a eno nso etumi de saa menorrhagia ya na se painful menses etumi ede ebre oba no afei ye wo ebi wo nso a ye friend dysmenorrhea dysmenorrhea no eye profuse menses eno no nso no oba no se ebi wo a wo how bi eba wawodie ni mu se de meka na eno nso etumi de saa de ne ba obi wo kra wotumi nya hormonal imbalance ye wo hormones bi wo ho no mo a eno oba ukosu ato ne ade ni nyina no saa hormones ne secrete na aboa saa process no eti no se hormones no se if there is imbalance bi e wo hormones na etumi de saa wo how we nyina etumi e de brew ana fe de meka atwato ne amenorrhea eno so eye absence of menses oba bi wo ho no mo a ne menses no for so many months ni entumi emma ye wo niema bi wo ho a oba se eduru saa time na o menses etumi seize but ebia make say wo de ende unya enu saa stage no te say oba ebia wa nyinsen oba se ofa nyinsen a o menses emma
ana oba nso a ebia watwa bra your friend menopause say udu menopause age a o menses etwa because say ukosu ato no emma biem na honi age ni age ben ya menopause no normally no na start free 45 aircon ene sister fia yeduani die ene the climate change no ne ade ni ntino ama sese obi wo kra the age of 40 na watwa obi wo kra 35 kra o start etumitwa because ensesa ye bebre aba ye nipaduane mu ene ade na nka normal age no de nka from 45 going no na nka menopause no na start set in but say no ye nuane di ntina ya na ye 2 year for efa say ye nhwe yapomuden ho ndie ye study ye system no niema bi enkoso ye a ye hu ha wa ebesi level say de be ya ebema yapomuden no so akosoro ana se unya aminoria na ana se woba untumi mu sa na etumi de nsachire bebre ebre ni pedua nim ebu okra etumi ma oba abrewantem oba bi wo ho a uhu na obo ne age kirew na ohwe ni nipadua na utumu se ensesaye kra aba nipadua nim isa ne saa ohawi ya ofam nyina no eno na Faith Homeopathic Clinic se oba ya so ya nya abotre na ya hwe nipadua nim na ya hwe the course of Entroa enoso sao no fa no mai nti the conditions are Dr. Boatem bo so nyina na ye ba Faith a emoa be no betimi de abo so ba Faith ade ye ne se ye de efidie hwe ni pedua no mu hwe baby free hwe baby edru na ye hwe ne aye oni pedua na ya cheki wonsuo wa hoɔden na ye gina so amodru ye hwehwemu amodru ye ho ne ye hwehwemu trudu a wa uti ho bi hu bi de ye bi hu bi de afidie no beche say ha woni pedua mu bia auto bi hu enti ne obehunu no eno ho aduro ne de ma wo tie de ma wa etinye bia no ho se bitu ase eno nti ne ese bra na wo se ma da idi ye no dodo na do maame bai de ye ne gi sem kesi wo se be ma bi ho a ono fo se obetontoma mpaboa ne ade ama maame anante so abra oyare da ho no de odin be ba abaji apomdi amane ko so wapomdi o wasomdwe ya ne ha adwen se wo adwumu ye adwuma na afi ya fro so o maame yare o maame ayisie na afi wo san de ho pepreko tudu ado maame bai na wo se ya de no ye ne ya ne de mani pedua no ebe wi echi ne yakobo ba ye ni ade because ye ne ma ya de mani pedua no bi wo a enye ye ho ba ye chechew ne ye hwe ni pedua no hwe aduane a ebebo ni pedua no bi wo aduane a wo di no eno na edi nya enu a ho no na edi nya but onim se on de wo di nya hode but na edi nya eno ene ye hwe wo ba ebe sa hwe mu we nyina na onim se enam dodo ani pa wie obi o ha onim se opie no to aduane no to nam dogu so a eno no we guy nyesa ne tie especially oni oba pie no opeso o chese oba no ehunu so odo no enti water bill ne light bill ska kura wadede ko timi ko to nam gu aduane so na eja oba no so ani age no ho na woni ne ko but ni nyina ye se eno oba sa wo ha okide no e ba sa wo ha ni pedua no ko se ni pedua no hia enema ebeboa nam na nyini kama enye nam dodo na abawie no onim se nchene obi wo ho wo ye nkwan na wo stew uhwe obi nkwan a ko bi dam momoni dam niema nchim bia bigom no asa atwenchina gum na nchina no udi ni bebrebe sa e ma high blood pressure o blood pressure no kosoro e ma obi pi no eye dinti wo ho abon se ase o yare ba won tiapo wa hwe a e be ma wo kidney failure e betimi ama wo heart attack e betimi ama wo ni pedua no wa ho den sam aba fom kra nchini bebrebe no ba obi ho se nchini ni aduane ma mintumini ni nyina ye ne ayeye ene onim se wudidi kama ye nchini wo menam dodo bebe kakra na yade aboato na kokwa atrimienu kra ntimi ni mesre yade bi ho e ba ye ne ane ye enti emra Faith ye magi nkyerɛkyerɛ enyi ntete ne ehunu niema ekoni pedua no ye ene nea enye na ye mmo ye ho ban firi yarewa ho firi se yade no ebeba ye ha adwene se unyini nu baabia na yade aba ye nuama no bi ho a onyinya 30 years na nsisi achia why imagine so oba osisi achia unyenya ekun de nsisi atene kra no ene onya awade do se na de achia edimesro entwe mesisi ne nchia wo de bra wo ba ye bem wodru ama ho ato mise so waposo no poso kotodwe wachi kase obu an kotodwe wo de nesu ana aka wo no eno ene ye ka wasem enka wonu me ha adwe na emum obema nu me ha adwe pa na emum so wo ba nu a ehu pa because dia no abema no onya de upia obena nso beki so na no ben wa no ati bibi onfre ubim eno nya ne ha adwe oba your vagina steamer ho machine be transfer dem ti we ya oba na steam na ye kama a steam ho te se de nam wakon kramu 5 for da ntwina ma na da so no e da wonu matum sampa na de pa no metape
na wonim estimi ma ne kama be ma so infection bi a wo to be estimi ma wonim se be ma bi wo antin be bi wo se emugye di afusane kwenko entini be ma no eye ya na adwodwo eno na me ka se wo ba ye wadu ho ye de be ma cause diabetes timi de ba ade ha adwen pa ehu kese pa wa brabom ni se be ma wafre oba so omra na wakuwura ba bi koto aduro se wo nom atwen no ehu pa but ye hono ye mo aduro be bie ntinimu se na be a wo so betumi enya ahoden a be ma no abe sorry ma ye hye ni padua no pi obi o force o hye ni padua no ni padua no bra ma ne home obi o ni padua na bre no afi no open energy drink bi open painkiller bi se na be a e basa wo ha kidney no ntimi srew ade e beku ntam na wo ye no eno nso na meka ho asem che ntimi sre wo ye be ma wadwen se be ma bi wo pese wo no ba ne da nti da bia ye hwe ese mema no ntam ti wo ho na yera ka se ya na wa ye wo hihie se na bia akọ adai no ni we no abusuafo haye because wadwuma na wo ye ne so Mr. Obrabedi edu na emu ohode e beboa wani no a wo de edu agu so sa obi de edu agu na ni so sa ma pressure be na ni so wo ne kasa onsun ba na ni si ofri na ni no so ba eno ye ha bra obi o ete na eba na ni ye ne onim ye ntia na ni ye ne no ha ase eposa yade ade ehu pa ne se uhuru yade na no ho du enti edu na wonom no ye yade ho du na ewoli pedua mu eye den eno nti ye de afidi aba wo ba se afi ne woni pedua mu nyina ye betwe ye twe a ohaw bi a wo hu bia no e be fi ho ako mesraw mentwe ma yade no nye kese nkasa abayifo na yew entintina atofo so akwantere bebrebe ho a waya amwo fabra faith Homeopathic clinic tujidia na mo na fa number no number is 0244 58 38 59 0244 58 38 59 de na se atata ya pija no kotodwa ho no onso fa number we o fra wo so na ase no atata pija kotodwa ne ho no umia na atom eno ye 0275 96 94 14 0275 96 9414 Accra ha no yo Santa Maria Ntipi Junction time na so na kuma se nko aba hene ma okobi message se numbers no so go screen so ofa oba nka wo ya de ani ebe wo be yi se nko afa ho a ebe na time na so yada se one Dr. Boateng say ne so Faith Homeopathic Clinic on ma ba ne ya be din komo ne ma no ehun komo ne yedi nti de obobo so ba miensa Dr. Mponsa nso ne de ka ho ba bia automusini bia afre Faith Homeopathic Clinic na ne won ni sa wo so me de wo ase pa na ne nso yadofo bi di won ma wo de nti eja yemfamfam ma wo me wie pe me another one so wo ho a hu hia se utie de emma me nti happy birthday enkoma Juliet na na joa adepa happy birthday obapa na Michelle nya me okese kosi se obeye kese pa o correct sa enti no won kwaso wadwuma ye enye nkoso emfama wo mo nyame enhira papa happy birthday Juliet Nanajoa Adepa happy birthday nko Emma Vera Ohima Akrofi Vera Ohima Akrofi nyame enhira nyame nye okese kosi se obeye kese pa nyini be ye obamu a obanya nsafo kese Vera Ohima Akrofi happy birthday nko Emma Hilda Akwete happy birthday koma Hilda Akwete oba ye CDA de erade mane mfiri muda onye wakoma so bisade nyina ma obako onkwaso Hilda Akwete happy birthday enko emma afemi ankasa me editor Akwasi Ajiman happy birthday enko emma editor Akwasi Ajiman yene na wadwuma mu ha ye adwuma happy birthday enko emma Owura Akwasi Ajiman team ni nyina ene we wish you a happy birthday Priscilla so wish you a happy birthday do adwuma pa wo ye nti nyame hira nyame enye wo kese Isaac Nomenyo happy birthday enkoma Isaac Nomenyo ye pozo okọ bo asene ne mpotemodi awade aboso den happy birthday enko Emma Isaac Nomenyo nyame hira nyame nye okese kuzi se obeye kese pa wonkwaso wono ene ye nya wono mo no enie nyame hira mo nyame nye mu nyina kese kuzi se mo beye kese pa mo ye benya mo de na bre no so a ye de ni nyina so ebeba ye da say na make us say Alhaji Vision Herbal Clinic and Spiritual Center for so ajiwadwa ewa ha ye no wono mo bedi enkomo afa enyawo ahodo ya wona ma bibiduro so e de esa ye yare Alhaji anope ye mo ache mo akwaba
Yeah, ina. Se bibia boko de. Adwuma mboko nso. Na mi hira papa. Enuro ne de o de banu tan ne de wona nanom de ma what ase. Aha, to adawo ma yenti we. Cho. Odi ebeda wase. Ne ya fa konya kese a odi amaye so ne de enchia amagana man nyina. Ewie so ani atwa ani ahwa man woni ahye ya tiefo. Wasa tiefo ni doso. Ebrebia am kase fi Ghana ha ko si Japan, USA, UK, Italy, France, Spain ne ade nyina ye sene no de Africa. Netherlands ne Holland baby a eko ntie chances ya na ya de enchia e de ma omunyina ebia na obi atie me da beto ntua na momai obi so nteme kada the first time a obeteme nkani edin a obam just na herbal and traditional Dr. Alhaj Ahama Idris opanyi kwanche for me nam da Alhaj Vision Herbal Clinic and Spiritual Center me Accra kokomlemle Adom TV dan kese nachi ti ma me ne papa bia na no pai na otie me na efi utase besi unase eno obi ba ho na me raho wasi alaji machini ya che awo hunti machine bia ne ho a menwura mu a doctor said nim diefo mu mako school ko manim also watan US da wa ye ho anye ye waba Ghana ha wa ye bi ba bia anye ye ene no nyumre oba me ho na me ka che ne se eno ma bi ho na se wan fa mpai bo anta chira e bia ware no kra akwa ne akwasi wa wo ho kwan wo ho wonso so no nam na wo ye labs akese enye de enye ye etime ma doc abubo enioma yetumi ye nyina wo ya so ye o de se ne papa de kan ye no bibi duro na didi djuma e wo ho se bia obi hwe ya na se utie sam na se bia wani e na e how aha o hwe ade a wo hu no ye so de kan ye se ya so ye haide ya o de ontimi hwe bi kura ene ya de ntie bia wadwuma bia wo ye wajai abetra fie mesro beba na ya ma wadura no ye mfasi kan enkan ba duro ne de be ma abenum a wani no so ada ho kama e de ama so na sexual weakness ene ya me ma mu tie sam na bia bibi nti sene ana woni mo hu dada no se ne ma sesa wo wiri ni ma no so ba hwe ya ya madro no ma be san gina una so bi so na BP eno so e hankrofo bebre ya so obi bampo na o check ne bibi mpo so osuro se be ko so but ye hode o ba ye bomode a check ya madro no so e ba fam kama he ni aso ye ho adwuma diabetes nso obi tie sam na se bi ha na ono so ba ya hwe ya madro no ma eno so o check won se na ba fam fibroid ye nua ba bi tie na se aha wo tie sam na se wo hwe ya eno so ba ya hwe ya eno no yam fasikan enka eno so ya madro no ma ne nyina ena ne efri o ma so ho timi eto eye enam yale bi break and that is ne ade nyina eno so obi a won pane anu monro enko oba ya hwe ba madro no ma ebeko na so wa efri menstrual problem ye nua ma wo tie sam ebi wa ko mfikyira wo bre ebi so ane de no kra no enyina faako aha ta ma so expecting na assign ababium ne nyina e ade oba ya hwe ya papa be hwe eno so ho beto kama na so na infertility so ba na se bema amaware a mo pe awo a mo nyaaye no eno so mo ba ya hwe ya aha papa ebe ye ho adwuma mpaebo ka ho ya ho no mpaebo e ka ho aha na spiritual marriage nso ye ho adwuma wadwuma asem ene bia waware nsem ko ware nye yie bu aso be ma ni ba ya papa ho kra se papa me nam ho be ma bia mfrɛ me da e bia na e bibi nti eno so ba oye ohwem na wahwe ne nti eyesa na ma ho aduro na so wanom na waye ho adwuma e de ama stroke nyina ye ho adwuma meja papa na wakyerem de ama yo document wase e bia na no pay ma me ne papa bi tie me kani aye hwe opagya ne want me hwe na ni sie ne wisi e ne wanta obi de ne eprunsio enoma bi ho anye se obi aka anti ne yeso ye betena ha ka bi eye madwuma me ye de me ya magidin be ma ye nnwuma ne bebre obi ho se large vision ma kwache etumi ye de enye ye ene kra manya sister ba kwa wo ye eye specialist wo kumase o se large vision ba bia obekwa wo ye screening bia because obi aba ye ha aba be di ho adanse e de a kyerɛ doctors minimum doctors anim die for mpanifo bi no team amanfo de eba me homa me de ehwe wo mu because me catch them say enhabadwuma na ye no ebe ya me catch them say ye nya ne sa kwa because se woni informa wontimi nya sa adwuma we ene sebe mpanifo ne bube se obi ate da sebre no ama ne kra so enhaban no ye ode ye eni ho adwuma nko awo ho ye ode otie wo ya eye adwuma ye ode esisie ho adwuma obi nsa no nanu ye ntititi eye adwuma ye ode awo ho adwuma ye ode sunsun mo adwuma ni padua efi wotiase besi na se ho haban wo ho sebe ebre bia me bube se danke aha be ba betena yi wotimi fa ope mewura ha emeye de ope eti haban na large vision sebe nya adage tamina na no masemo mutete me amamna ne amane kwan so enti haban adwuma na meye no me ankasa na me ko wuram na makofan haban ma ye amamna ne amane na me de ba fie mpai boy de esa tachiri ti diabetes na hawa eho haban de ewo ho se bp na hawa eho haban de ewo ho awo ho de ewo ho ani ho de ewo ho
nipadua ne free utase besi no ase ho haban the beden wo hu amamra ne amane the final benya haban papa ayaye amamra ne amane aguso betima kon de eja eye problem de eja severe body pains de eja diabetes BP de stroke na kan wa aboato sunsumu anase honamani Allergy Vision Herbal Clinic and Spiritual Center e wo fayin kokomemre Adom TV dan kase ameka samu yachi etima me ne papa bia na no pa na utie me na wo how bia ye kwankro ene dawo so me se kan wakoma ye de efa to yem wo be fa number no screen nanim na wa frɛ me wo de baby awo bia kase wo ba Joy FM anasa Adom FM wonya beduru ho pe obusa papa no security for no se ne die mu oba Allergy Vision Herbal Clinic and Spiritual Center omo de obeba anasa wo fra ebeba bede abefawo ho ne enya operation ye mfa duro nye de enwani so twedi ampo nyagopon haban na mde aye nro obenum na afa veins num yese ebo ete ya to dinse glaucoma me ka chewo se ebetimi de how bia beto so sunsumu ani wo hawonti obi fra kwantum wantimi anko biem ani wo hawonti sister obi ti na office na no pay on to me nko because no asue no one time wo hwa ade wonye de enhu Bible anase Quran no obefa ne se on to me de enkan afi spectacle se wa sha fi de wo hye kura enya adwuma biem Alaji se kan akoma fatu yem enu papa adansidie koso fi wiase afana nyina Allergy Vision se kan akoma fatu yem diabetes na ahawa wanum nduru a menua bema ama obema nya adwuma wasan no mosisi aba wonsan no onano ayo tititi obi tie bi na no pai what air condition mu eso ne ho ye de ehihye no oda no obesore ya na aye diama no so obesore ne sisi de etwe no Alaji se kan akoma de efatu yem obi su tie bi na no pai ne de ne ye koko ebrebia am ka chen se koko ye yare bone ena koko nso ehwan ede ehwan ahometi ebinim ato koko ndura no magwonte sa koko ni ntumi nko eje nti na ntumi nko obi tie mi na no pa wogya na ya emoja wom ne sisi ye ne ya abana ne sie ne wisi otanya constipation odidi nom ebe na ochi ni wontumi nja ne nan ntitam bia na no honam dua ne yeden ehihye no Alaji se me ka chem na no pa se ye wo koko nduro enu ye haban enubra enu sine e makomako 7 ena makabom ena no me hwa na obi bo se Allergy Vision koko no afifime na me koye operation e na asan fifa ba ebrebia me ka chem se menye koko operation e na menye hernia operation e na fibroid menye operation e de nti na me kasa sa ne oma wei akwese dua e den etwa so se wei dua na se wucha so na hini na wofom no onya hwe be san twinhia madua no afifa ba edua foforo nti se sa ne oma no nyina wei operation na esan de esan ba nti mema koko no papa obenum ebe hye no afi ni padua no mama de be de obefa so fibroid no se de se ahinta aye den wo hefa maka cho se adura adwuma ye ne mpaiboy den etachiri ebi kro bi kwa ware nya koto fibroid de edi amano ni ato fibroid ama wo sunsumu nso nam honamani e na wo ye honamani de enye de enye yie ya to koko bi edi ama wo sunsumu e na wo ye honamani de enye de enye yie henia no ya to ama wo sunsumu e na wo ye honamani de enye de enye yie Allergy Vision say de bra na me fan haban enubra enusini papa nye de embo ho ban ma Badwam mama number no yes the patch number ni 0242 812 426 0242 812 426 and 0502 187 178 0502 187 178 the patch ba konso ka ho and 0558 58 59 the patch of number na frame say ho spiritual checking ebia no ma bi nkoyie enye de emma obi ho scatter ne sem na hye akwantu amanfo ti ono nkwa oye bia enye ye wa bibia ntumi ye de enkoso Alaji se kan akoma fato yem maka to said bibia wo ye bia ho akwankyere de ewo ho se ade na woton a ho akwankyere wo ho adwuma bia wo ye ho akwankyere na beden wo hu isa oba Alaji ho na Alaji aye de ahwe mama akwankyere papa insha Allah wa hawni amane bia da so aye kwankura hawo no kan akoma fato yem aha dudu akonwa ba ko fo ntan so nche okay na nkwala na ya mo chest space ko school na mo chest space na yes awofo no e de on beba na ya check ni amamedura nom samri na omotime space na to asua de instead na nkwala ni bi sometime cultural exams na de na omotime pass because ade na ya kire na nkasa e wo board no so nti yes awofo no na mo mo homode man Alaji da say papa panti Allergy Vision Herbal Clinic the special center na yete one more enkano ana bema kwan na no pay nkomo ne yede ni nyina sie kwasinsia ya krado de asemidi ken to aso owi o man hene kwabna sante de pensem mu no ebeba yada se papa midin de afia amankwa tamaklo